Afei oheni a owo Nsuaemhene ne din ne Nana Kwamena adade a wotoso mienu na wabo aban yi abaso na ochese wabo aban abaso a na esese wabo mampani adada kwa Akufo-Addo enso abaso fisa wono na wodi aban yi anim na hyehyeye wakwakofa ba wo frɛ no se Agyapa Royalty Deal no de beboa pa ne tituru wo mo ewo enkura hodo a wotu fam gudie ewom se na ebe ya fam gudie no wotuo na ese wo nkuro no na afei nso wonya mfasode afrim e de asiesie wo nkuro Sir, yaton safre mwa mwaba. Yasam yina titia. Sir, yina yawo omaimu. Na yati se abain ashemra. Efano yane gudia yetunu wo yana sasimu. Omoduko meshojwem. Ema omojitu mu se yane egudia yetunu wo yana asasini mu no. Afi ompese omohwe. Se egudie no yerbe mpuntu dwuma e bebia wotu egudie no so motu ne din Agyapa Royalties enti Agyapa Royalties no awbo adi na se ode mpuntu obabre bebia yetu egudie wo ho yebo aban na baso wo dwumedi a ode saa Agyapa ode aba ababoa wasaman ene Ghana man hinara bebia yetu egudie yebo aban na baso say afi we die yenim say Agyapa na waba no oboma embrantie emabu na de a mosiso nyina behu dwumedi a yede yesika oye egudi